Yesaya tiaduanan mienu. Hwɛ, makoa mehyɛ no mpamden nie. De mayi no a mekra ani sɔ no. Mede me honhom magu ne so. Ɔde atemmuo befiri akɔ amanaman mu. Ɔrenteam na ɔremma ne so. Na ɔremma wɔnte ne abɔntene so. Demre ebuka no ɔremumu. Na asawa a ɛrefiri nsie no ɔrennum. Nokure mu na obeyi atemu adi. Na sema no renyo. Na ɔrempa aba de bɛkɔ akosi sɛ wɔde atemu otene bi si asase so. Na insua no aman bɛtwɛn ne mmra. Sɛ Onyankopɔn Awurade deɛ ɔbɔɔ ɔsoro tere mu. Na ɔyerɛ asase ne ne mfifiriye mu. Na ɔde ahome ma ɛso nkurɔfoɔ. Na ɔde honhom ma wɔn a wɔnam soɔ no sie nie. Me Awurade mafrɛ wo tenene mu na masɔ wo nsa na makora wo na mede wo ma yɛ ɔman apam ne amanaman han sɛ buani a efira yi apokyerɛfoɔ firi afiase ne wɔn a wɔtete so mu firi niduadan mu. Mene Awurade me din no na meremfa me ne mu nyam ma wo bi na mayɛyie nso meremfa ma ahoni. Akan ne deɛ no hwɛ abamu na nneɛma foforɔ na merekyerɛ. Enye mfifiri yeyi mere mamate. Monto dwom foforɔ ma Awurade. Momfiri asase ano nto na yɛyie dwom. Mo a mokɔ ɛpo ne deɛ ɛwom nyinaa aseɛ. Nsua no aman ne wɔn a ɔtete soɔ. Ɛsrɛ ne ɛso nkuro ma wɔn ne so. Nkurowa a kɛda te soɔ no. Abotan mufoɔ nto ahrusie dwom. Wɔmfiri mepɔ atifi mmɔ ahosɛpɛse. Wɔnhyɛ Awurade animuonyam. Na wɔnka na yɛyie nsua no aman mu. Awurade befiri adi sɛ dɔmarima. Ɔbɛhanya n'abufuo mu sɛ ɔkofoni. Obehuru, ɔbɛbɔ ose. Obedi n'atamfo so ma ne nsɛm. Mefiri mu ama no akye, mayɛ koom. Mɛsanka me ho. Afei mɛbom so ɔwofo a ɔrekyem. Mɛho me fofo na megu ahome prɛko. Mɛma mepɔ ne nkoko atwintwam. Na mamɛso hahan nyinaa adwinwan. Na madane subɔntene nsupɔ. Na marentareɛ nyinaa. Na megya anifrafoɔ ɔkwan a wonim mu so. Mɛma wanante atempɔn a wonim soɔ so. Mɛma sum ayɛ han wɔ wɔn anim. Na deɛ ɛyɛ mmɔnkyemɔnka no, mɛyɛ no tamaa. Adeɛ yei na mɛyɛ mama wɔn. Na merenya wɔn. Na wɔn a wɔn ho da abosom soɔ no, ɔbɛsane wɔn akyi. Na wɔn ani bɛwu. Wɔn a wɔka kyerɛ ekuo ahoni sɛ mo ne yɛn enyame no. Asotifoɔ muntie. Na anifrafoɔ monhwɛ na monhunu. Hwan ani na efira sɛ makoa? Hwan na naso asie sɛ mebɔfoɔ a mesoma no no? Hwan ani na efira sɛdeɛ wɔwɔ masomdwe apam mu? Hwan na n'ani efira sɛ Awurade akoa no? Wɔhunu nneɛma pii nso wɔnhwɛ. Wɔbue n'aso nso wɔnte asɛm. Awurade tenene nti na ɛsɔɔ n'ani. Sɛ ɔbɛma mmara no ayɛ kɛseɛ na anya animuonyam. Nanso wɔyɛ ɔman a wɔatwa wɔn dwo afom wɔn afa. Wɔama wakɔka ntokuro mu. Wɔde wɔn ahunta neduadan mu. Wɔatwa wɔn dwo a ɔgyefoɔ nni hɔ. Wɔafom wɔn afa a deɛ ɔbɛka sɛ danema nni hɔ. Mo mu hwan na ɔbɛyɛ yei ho aso, na wawɛn n'aso atie akyire yi? Hwan na ɔde Yakob maa adwotwa, na ɔde Israel maa afomfafoɔ? Ɛnyɛ Awurade a yɛayɛ no bɔne no, na wampɛ sɛ wɔnante n'akwan mu, na wantie ne mmara no. Enti na ohwie n'abufuhyeɛ ne akodi a ano yɛ den no guu ne soɔ, na ɔsɔɔ ne ho gya hyiaeɛ, nanso wanhunu, na ɛhyee no, nanso wamfa nsie n'akoma mu.